Ohene, so nim nyansa. Now dwene. Now dwene ma ho. Adwempa wo tiri. Now dwene ma ho a. Wodu kro metu Galamsey. Ohene nim nyansa. Wonim nyansa. Seman po hena. Omiye ntu Galamsey. Aba. Na de ma po hena nya bakatare ko. Ana wakatare ko. Aban hwan. Aban bay aban hwan. Nananom. Ene de ye ni abre. Sanu ade ehuna. Ene de ye ni abre. Sanu ane atia ene de ye ti. Na me ka mo hini bi ate. Galamsey fo. Ahemfo Galamsey. Ese Galamsey wo ayi. What say? Aban fi order say. Jubilee House. Ahemfo. Muna mo support wo hene. Muna mo support Galamsey. Aha ya santia himfie. Said the medical canon. Apa abedu. Hwe na subscribe. O hwa ma subscribe. Na wo comment na wo de abeto ho. Na no so ya kama. Sanse sebe. Ye de adwenche ene ye bibia. Wa be kire wadwen na bibia akoso. Trend social media trend and am baby sentinel aji baby hwa na meka no mosomfo di am no mete ho sa me na me ninkum me hwemo me sommo me boamo ama amamrani amane ye de apagya na mo nkonua ma akoso piao musa Ohene, so nim nyansa. Now dwene ma ho. Adwempa wo tiri. Na dwene ma ho a. Wodu kro metu Galamsey. Ohene nim nyansa. Wonim nyansa. Seman po hena. Omiye ntu Galamsey. Aba. Basa aban krata na eja. Na de ma po hena nya bakatare ko. Ana wakatare ko. Aban hwan. Aban bay aban hwan. Busa. Nananom ene de ye ni abre. Sanu ade ehuna ene de ye ni abre. Sanu ane atia ene de ye ti. Na me ka mo hini bi ate. Galamsey fo. Ahemfo Galamsey. Ese Galamsey wo ayi. What say? Aban fi order say. Jubilee House. Ahemfo. Muna mo support wo hene. Muna mo support Galamsey. Asante ahemfo na support. I saw no support here. Asante ahemfo. O hini piala kure to Galamsey na support here. Na na baba hene wa support. To me. Wo muntimi mfa nhye aban se. O fa ya bai. Wo do furu pa no wo sisie ene wo nya mbrasem na wo ye. Ahemfo no. Yes. Aman henefo. Aman hene. Edikrofo abreponfo obi etu Galamsey wo kurom bia. Mo ye do furu. Wo ye do furu pe. Na wo nwino ma ho. Wo ye mamoni. O hini piala wo je Galamsey. Atra so ya man hene. Wo ye sabe sante brepo bia wonim nyansa. Mama maka momo to magimi. Wonye sika, wodi watoka ati na obi tu kurom oto nsu obre. Wo hini ani se. Asemo okan mu oduro. Mesi obia wo mesi me to sabio. Wo hini bi oba cha nyu se tu Galamsey ni kurom na ba hye no aba hye. Aba ma hye. Oba hye oba ka che owura. Me bu say himfo no. Saban hye. Sante hene asase ne dia wan interest for you. No oba okasa e de no. Oba bu sante hene. Se na we na ba. No, omunya obabi a tie no omunya bibi free mu nti no omo Aba. Wanye bukura se ban contract. Yaman hemfo. Wa hene banya contract. Ahemfo pure contract. O Galamsey num. Oh wow. Ahemfo bi ye fuso. Ya no ye didie, ya nwene ye ma ho. Ye nwene satema ho. This kakro bama oni contract on bama nti. Na wo man bo na ati. No oni age. Go wo sika che o man nti. No oni age. Nana, abarika pa. Yabaka. Ahemfo no contract. Me himfo contract more. Na asadia. Mama hinati. Na me mama na nati ase ene me ma no kubio.
O ma yero se tutu nkubio. Mema no ko. Efiri na de ko. Fi ne. Due ye me ne mo kasa yi. Mema no ko. Akon me me ko. Wo na ya AhenenanomHene. Bejina ho. Ye bo mena e ma wo. Me no de ne ho ade. Me ana bi ni bibia. Me ba ko ama. Na mo musa sa me ene duam no kasa yi. Madi 85 years. 11 day problem nya. Ghana beto me. Ghana ebaha beto me.